Abusuafoɔ, ɛma obi akɔ aba de ba Sefred TV so. Mede di Sefred, yɛde agodie mu nsɛm a yɛn nsa aka no ɛna ɛrebrɛ wo. Don't forget to subscribe to the channel. Yɛhyɛ ase a, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ captain din nso ɛde Samba Indogani O'Neil, ɔde ato ne agency a yɛfrɛ wɔn Prosport anim sɛ wɔn nyɛ deɛ wɔbɛtumi biara sɛ wɔbɛnya club na wɔn abɛtɔ no afiri Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a Kumasi Asante Kɔtɔkɔ nso ɛbɛnya kakra, anaasɛ sɛ wɔn antumi anya team a wɔayɛ ready sɛ wɔn bɛtɔ a, ɔno Samba O'Neil no ɔbɛtoa so na ɔbɔ mmɔden a extend ne contract no nso de ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ho nsɛm no yɛde ɛma yɛkɔ nsɛm foforɔ mu nso deɛ a, coach a ne din de Karim Zito, ndora na ɛbɛtɔ dwa sɛ assistant coach a ne din de Hamza Ɔbɛn yɛsɛ mpanimfoɔ aka akyerɛ no sɛ ɔnkɔ juniors team na ɔne ɔmo nkɔ training. Ne nyinaa ne sɛ ndora na nka ɔyɛ juniors team no, ɔmo league no ɛhyɛ ase a, ndora ɔmo kɔ park, nanso ndora ɔmo kɔ park, nanso ɛyɛ adeɛ a Seven Stars ɔmo opponent no ɔmo ntumi amba a yɛgye 3 points plus three goals nso ɛde ma ɔmo no. Sisi ame no kasa yi, ɛyɛ coach a ne din ɛde Karim Zito ɛde ɛba abɛto dwa sɛ ɔmo mmɔden na mpanimfoɔ nye bi mboa na coach a ne din nso ɛde coach Hamza Ɔbɛn mbra back to his position as assistant coach. Ɛho nsɛm mede ɛde ma wo. Nsɛm bio nso ɛne sɛ aberanteɛ ne din de Samba O'Neil, ndra ɛyɛ Kɔtɔkɔ youth team no, ɛyɛ Young Porcupines, ɔmo kɔɔ ɛyɛ Sofoline sɛ nkɔmɔ kɔbɔ ɔmo first league match no. Samba O'Neil was there. Ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔkɔ na ɔkɔkɔ ebi aboa support players no na biribiara nso etumi akɔ, nanso match no ntumi amba so a, ɛho nsɛm so yɛde ma ɔhyɛ no nso sɛ nda yɛ course kakra. Yɛkɔ Swedru All Blacks ɛhɛn, wɔn coach a ne din ɛde Ahmed Falti. Ahmed Falti ɛyɛ former player de ma Al Ahly ɛwɔ Egypt, ɛna ɔsan nso ɛyɛ national team player, former national team player nso ɛde ma Egypt ɛnso team no. Ɔsɛ ɛyɛ na ɔhoahoa na ɔredi bi wakenkan bi ɛwɔ social media no so sɛ nkɔfoɔ ɛlink no ɛde kɔ Kɔtɔkɔ, nanso ne class ne mate, teammate foɔ no bebree afrɛfrɛ no bi te sɛ Awo Trika, Ahmed Hegazi, bi na afrɛ no sɛ ee wate sɛ wɔrekɔ the African giant Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, na nokorɛ bɛ ni wɔse wate sa, nanso mpanimfoɔ IMC ɛyɛ led by Kontomponi ɛyɛ Afelihene ɔnfa biribiara ɛmɛtu n'anim anaasɛ ɔnte hwee ɛnso efimfiri ɔno ɔdi nan sɛ ɛnyɛ nokorɛ, nanso transfer deɛ biribiara nso. Don't forget to subscribe to the channel. My name is Sefred. Bye bye.